Mpanimfoɔ se sɛ nsuo da hɔ din a na nkyerɛ sɛ ɔdankyɛm enim. Sɛ wohwɛ obi abrabɔ sɛdeɛ ɛrekɔ tɔɔtee na wodwen sɛ oni amanneɛ anaa oni hawa wobɛyɛ mfonsoɔ. Enti memma wamanneɛ anaa ɔbra a wobrɛ anaa ɔhaw a wokɔ mu no ɛma ɛnyɛ wadwen sɛ Onyankopɔn ani wo ndiniye anaa sɛ onko ana wobrɛ. Obiara ɛbrɛ sɛbe ɔdefoɔ mpo anaa osikani mpo ɛbrɛ na nti sɛ wo a woni bi. Enti yiri ho kɔ w'anim sɛ anya saa wobɛka akyire ɛwɔ abrabɔ yi mu.